Yaudom. Would did it so? Wo bay for or party on by day. I didn't with the IO. A dear pie with the IO, I would never say. So may Yauda. A penny see a dear cum, equally cum. No biaqua a dear Egyptian numbers Satonwa, or you can share Mautia, or Dabrani, Damada Hapro. Me all day. Yummy all day. Ah. Yes, him. When everybody here, now it's my young body. The boy, because I knew when you were forced to, and I don't mean the boy. Because I hear everybody there. Seven Freddy answer. Hey, you are the monk of you and said, you never know a diet. Now I know if I was at the Matama, now then I may be cool to the boy. If you ain't Nina, I am your conscience here. Young me at the boy. Madam, would you tunnel anno each antro? Now, they chase you tunnel, a dear contact. Yes, I know. Miss Wu, me cool be all. So, yeah, okay, about the more. And is it Kamakuro? Kamakuro, and the cat was all your home movie. I could out. Woo, Madam, hey, Madam, I can't tell. Woo, me cool be. Say, yeah, man, sir, one fellow what the money bay and Kwame, dear, Miss Me Felix and McCarthy and say, Mamma in the bonda. Woo, me cool be. Yes, young can't tell you the other. If we young can't tell you the other jack, it was Madam, let me shock up. What from? I am many yabre. Madam, Nimao Yako, Israel, Shady Man. Why? Ano, Mr. Who said, Menam ha, Faha, whom cry and frame it? What did they make? Whom you may frame it? Share how are, oh, mammy, a dear film. Timmy, Cumian, you, I'm a coming one. I don't mind when a benny, I know. Cassasa. Ah? Cassasa. Israel, Nipacho. Cassabi were honoma, and Sassa Woka. In himself signed the near berry. And so can who say, Cotram Conco, Winnimaco, and my weapon to me on the Tehun free. Hey, Nimitonea away and in us. Oh, Yawa will feminine. It's a wassipa. And so, never me my main thousand mommy. Fanny say a sign, and napa. You may say, dear. Yes, Miss Slow. And nam or da, a dummy no mean intensity. Said the man what it. I am a per se. Can be say a betul. Slow. When I'm paying for so kind, you said you're more than you know, or Muninko, the Akane, your bon by, a power chow. What dear baby, a modia could do, your penisa, may come be. Me mamma do what your mamma may come to know. I don't mamma more by A Bible bay, let me a bon by a Bible bay. Who is letting me about a bon by? Oh, fine bear so. Said the bay, ya, Bonibia at a ranching beyond tall. I don't. Israel. Nipacho. Chappy Pierre, Mamma in Kawati. Into won't mean now a blaming count home. May I dance now? Won't see me.
kae bɔhyɛ a me ne wo mmienu yɛahyɛ. Adore you. Adam, so the fact sɛ me nso mama ahyɛ no nya na meyɛ adwuma bi kakra. Ano. Nka sɛ ɔbɛyɛ adeɛ no ama me nya. Kɛsɛ wɔyɛ mama. Wo de nka mewie yɛ afi o. Na meba o. Ɛdeɛ na apɛ sɛ meyɛ ma wo? Sɛ ɔnim sɛ me deɛ nyɛ dɛ. Mama, what is your name? Mepɛ sɛ yɛ me ne deɛ nyɛ dɛ no nso sɛdeɛ wobɛtɛ me biara na wafa me saa ma ɔdɔ yɛ dɛ nsika ɔdɔ yɛ dɛ nsika sɛ me ne me dɔfo yi nama na m'ani agye rosɛ na wonto bi nsa ɔdɔ yɛ dɛ nsika ɔdɔ yɛ dɛ nsika sɛ me ne me dɔfo yi nama na m'ani agye rosɛ. Chef, I'm in chef. So you know me any door from the man. What do you need to do? It's our way. It's me, right? It's our way. It's me, chef. Once you know me any door, I have to go. I don't. It's what I could feel. I feel that one. So I said. As a chance, who wouldn't make it? Jack Council. The officer will come. We jump with the What's it? What's the way they are? Chef, what's your mission? Let's say a baby. So say me. I just say you and a bit of me. What's your mission? She said we'll do the two to my baby. Legit. I said now okay, a new dream. Ano. Sebi obakwasia ene sese na adwene. Na ade a wo maame e de aye mme ne me papa no. Me ka se nya me ye o makoma mu a na me boa. Ye me ya papa. Menim paa sɛ yɛ ɔya.
Senka ye me kra mpo a ebi a na nka me so menya saa tinka. Ni ya oye nyina me tewase. Nso okasa na wote makoma adom. Mpanyin se eso no ehusie ana so no ebo. Adenti na wode me maame ntansa ebo me. Adom. Sebe imprediasa. Odom akoma ebo me nko na obo me maame nso nko. Afi ade na wode me maame boni bi a waye. Eso bo ebo me. Adom. Mpanyin se saade sa na samasa. Chebi bia maninka wate. Ni se wudi ya odi. Nso bo modern. China odo a me wo ma wo so. Eja bibia maninka wate. Ano. Na se krom akra se meda so no nante a, ombebu me se me ejimefo ana woni. Se na maka na me se ohumi a emba me nchen. Sina obe bi na me so me ntina me baby. Oh. Adom. Hello. Obanya nsafo. Waso no. Intijane how. Hana sumdwe. Ano. Ndiama. Ada na wo ye na chenchine atwan. Asam ketuwa bi oso no. Wo gina how don't you maame ama. Wo na obeka akire me se minjai adom akire. Ono na kan enti hunu nyansa ne gya na chiridie. Wo ankasa mu no wo bada ben. Wo na aba betumefo. Ana wo ba be hye me se minjai adom akire. No gina ha kan wanti. Emu de hin na wo efa ho. Wo gina ha kan wanti. Oka kire me a. Emu de hin na efa ho. Ba di hu ya baba. Wo de ni hu ya. Na nyanwanwa se o maame ne bayifo no. Na wo di me hu ya wa me efa me hu ben. No tie efi na ko. Ka wo ya. Efi na ko de en. Wo be tene wo sa wo me so. Me be hwew. Wo ni me papa ho. Fium. Be bayifo bampa. Efi na kro. Amami hu so ne adom na biom. Me bayifo banti na me. Meti ma hwew. Bibia kire. Afi de usuru ho. Wo don say ko wachi. Ma ayahweye. Anka wo beti. Me mpese me nsasini. Na dachi bi no adom ware me a makoye nsasini. Ayahweye. Nti amoy. What ye? Ayahweye. Ewo mi se. Me adom. Akasa. Eni basa ye kakra. Aba. Nanso. Ema ne nya wo dadwini se. Wo benya saa akonya no. Aba me sha. Abehye he. Ensida. Ade na ye media me ba abehye he. Ayebo wo dia. Aye media. Ayebo wo dia. Me ba abehye he. Bunim se ma waka akire me. Me ne di nkomo bebiri. Adom dome. Odome. Me tinka no. Adom ka yampa. O kan se wo hu yi nka. Afi na mate. Ano na woni nyansa no. Me ni hu mre o. Wo nim nyansa ba kokora. Wo hu me die ma ho. Na se o kasa me ho a, wo be hu kwan. Obua oni kwa bi adom fa so. Sa je se ye wo de. Wurim di adom so aka ache me fa ho. Ense ma adom aka ache me fa ho no. Wo ti akura ye mbehwe. Why? Na de ye mensem ne ko waka wo ye ti mutirima ye wo de. Wo ho asire wo. Wo ho asire. Apenya. Na dia na ye nsi. Ya na nya wudi abedi ana. Moye. Awodo. Moye. Yo. Na sasa. Adegase. Sebi nya do. Okure ye wo bi. Onu sinti ni nyina eti baabi. Krepa. Dikuru ahye ye se yemra. Na yemesew. Na yi abodo mai. Na yemfa ne mrafi. Kwanda fom. Ebetumi na mamo. Yeso. Adegase se wani bi. Yo. Serebo ababo ne ntere ha wa. Serebo. Ekwasem. Enti yeyini mamo a mo ni nkono ho. Esa serebo betumi di mbone. Okure. Asasiasa. Serebo aba betwa obreso. Wa mo na ntwa obreso. O twa ne bere ne so okwa abeso. Serebo aba bekum bayifo yi. Se na bia bayifo ntimi nku. Wa hwe ama serebo agya ne saa na osim. Na wo sole awusi yankin wa kuno. Na edura na dwu na wo dan ka enye. Ana kwentri. We do wada wo ma. Budi be jawe no man ka se nku no.
Kam ka se nkuna kam ne ba ke wi ene nyansa nko Ito pete o chese. eyebe Uchi mu sei. ana me chese eyebe Yini ma adwene yana fa nko nko. ene nyansa nko nyana hwe mesa nyana hwe wo hene nyana hwe yini mai Yini ya fa nko. adam munya botra wa so ti die wo mese na mkofa na We na ne timu oduwo e na so mu. O ya wa timi dia pem na san we pie. Ne o chire. Enfama na mo ho se ya ofe. ya continue ko mo ko no Aya mi ta suru je. mati ya bo domba otuda ma hu si ga so ni ase ko oda ya hu bi sa ya oda munya ne so munya ne pa ene ya bo domi ene oda ha no so wanka so nya muja obenom da wanka sada munne nya ne so anu wada ne aboasi edan mu da manager say bisa anto ye wa bisa anto wo kosem mate musu munye na mu abo amo obi a na afiase he die na mu mra fie mra fie mate okay no ba san kanu o te no ba san Adum. Ina ko yana ba tan haka no sai. Inu foro wa ya bu san amane. Abene ya. Inu ba. Adum. Me wa woni bu san amane abene ya. Domba. Ko ko se ama. No ka se ni ne bi. Wa ya die. Adum wa ya die pa mo piafo. Mo. Adum. Sano wanyan sanse ni sabi kanen ne sabi woyen ne matoro kan san se wusuya sa adwini wente wusuya sa nyansa wente ma nka de oba yen kran ka wa ma do ya semo ano ye hoyi onye bi ma sabi o da bi krusu ma de eche onye bi ma ware na wan kasa ho beto wa ma obusuafo ho atono adom ano ye hoyi onye bi ma bi ware na sabi wan kasa ho nto wo busuafo ho nto no na wo yemu makora he be ho nto be atom utie ni ntema konye ndi sesese unwenu mienu o batimi afrim preku pe ma me bodo mati ma wi nkora he wa be kora ma chese wa fani ho adi atom ba sele mi se be bani se onye so be bani se benye ko na se ntu ya hai untibi adom wo de hwe so onye bibia kwa wo de kora wa hu bia untibi he hwema me abrafi ya bodo nwa abrafi oni ni nya no baba ye kitu ebi o ka tane se twene na be hu hia wani na ansa na ma me hu ye o ya no de fo no wuye kano kro ye nyina nye wasuade ye antufo ye nyina ntima antufo adom wo kokodru mo mo kokodru na no be de ma osupa o no ba wo kwai mambi sa nda wono suma nwa no fi ho wo obua Me suma mo so mo nkoye den. ube kon suma be se be nko fra no mra Dabi, me suma mo kra ho no mo da. adom Minim de ye wo mo. Aya mo tin ko fi okodi ye. Minim dabi o nti asama ban yi ntiri wa heda wo sanu tie fi ase nyenwi no wo san se wo gidie pa se wo su anwi an wo ho ka che se be nko fra ano mra so so nim se me na me suma mo so mo nko fra ano aka me ka achi no. Me suma mo so mo nko fra ano mra me. Minim de mo ko pe ofi ho no mo. Nim. Me de na nda passe se wan kasa ban fa ni paduanya ha na mama bense ni se na nanu mamu anyansa ne adwene ama sese we wo twu wo afira no wo ye pa Me se de me ne ntena bio. wo ne ntena bio ohu ko no kasa mo twon ohu no kasa we san se be abayifu yin be yi se be nyange wo no kasa keke kora kasa be bitima okun Sa. na wo de hwekurunga pa ni pennam ya bodon so no ba wo kurunga se hi be kasa be ka be nwie da wate De mate.
the nipa be bra na jodoro ni bre. Hey! Aboy here what the kawa be shamisa. Kade body be na my. Ameo. Obe ya we you. Me catch what you from ye. Loa. Serious. Loa. Oh. Na dia ni ati. Me dey kasa na menya kwan. Oh. Me wa uti abisa. Wo fra me ena derewa. Me ya dai mi din be sa na asa. Ese mi nya wa ka me fra wo. Wo hia me yesen. Me nsa na yesen. Ameya wei me nsa na yesen. Mesra. Bebe pa wa na. Oti se mu ka. Ameya. Wo nyin ka sen. Ameya wei mfra me yi. Wo nsa na no mo se. Omo ntwa nkwa na so. Na kokko hu me. Na me sudoro wa me ho ntom. Adai. Loa. Ediwa bra me. Ma bro papa. Afa na wo behu. Wo be wa me so betete me boa. Amari ba kwa me ba ye me nya asundwe da. Fi wa kofa yare so beto ho so. Ana aka se me benya ni abetena ho abehwe won. Loa. Pati fi so kwa. Na wo twi ni wo bi pa me ho. Na no be pa me ho so a. Me se wo da ho bosome. Na watwempo na wusu. Bosome. Ene nti yere ho na yi mframa. Wo yi mframa na etufa wo ntie. Wa yere ho yire. Yere ho na yi. Se fa wa ha mu ene na se de kan. Loa ndi uni nyanza se ni pa so se So se wo fo. Unim. Wo yare na wo da ho na wo gi na ewu no so wa no de me boa. Odi adi ane no a obedi na na hu hia wo. Se ya na mi bi. Ameya. Ko on tu ma fa de ni cham. Cham. Ana bi se mi ya wo se na ka free sko. O be bana ko wu. Me pa na ma yesi na ka mi bi sa se wo ne mbe ya na. Che, e wo che. Na so so. Ni tin ka ta. So wa no adi ya wa no wo ye ide na se wo de he. O. Ya na no sko me san chi na egu. Che here che. Osae, nana duma osae. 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 Yo ma ye shirifo. Won hu nyum tietia. Na do ma wo sai wo sa hwan ya. Unyu tietia wi. Yo. Go chami. Go say to you say o share say nko fa ya abodom na. Hey! Yeah. Nana Jobrel. Yeah. Nana Jobrel. Conclude kwa no border boso. Na nte bre. Osae. Nana doma osae. Osae. Nana doma osae. Nana Jobrel. Jobrel, Nana. Jase. Ekonfo. Nanya mpa no. Jase. Nanya mpa. Nanya. Ni ama hu. Jase. Tie mani to defo. E bani naso. Adamo, yenya ya abodom wa hama wa na. Ofane ko. Apuno. Ofane ko. Osae. Mama abrafo ni ntwa ne ti ansa. Oh, si anya wa. Nana doma osae. Osae. Nana doma osae. Nana Jobrel.
Nana de Brown. Madam, you bring a book, and now we have a double son. None of them can be a chill one. Oh, bro, Mate, Imperial, Mate, yeah. Nana no money watch it. Nana do my Osae. Osae. Nana do my Osae. You're bunching out what you're going to And I have answered. you. And also, do I have a G and son was. Message you. Osae. Nana do my Osae. Okay. Suma beer here before I see. Nana, enter. What? Enter. Oh, Osae. Nana, Suma beer news. Madam, Hey, you know, Suma beer and pony. Nana de Brel. My bro. Nana de Brel. Oh, Nana de Brel.